tibi ɛyɛ 0245 0245 77 18 01 0245 77 18 01 ana ebia 0200 ne onye didie ono a na ye onam ne onde ne kɔ ene ne ba no ono na onyawo a obɛyɛ onti bambɔ de awu hia pa na onyame so hyehyɛ ne nneɛma nyinaa no wɔyɛ pɛpɛpɛ sɛ ebi mu ebɛnya tumi na ɔde aboa ebi mu amo so atumi atrasase so ɛwɔ anigye mu yɛmo adwo na yɛmo akwaba ɛmfamra ewiase ɛne sunsumu nsɛm dwumadi a yɛde ɛbrɛ wɔ Kumawu TV ɛna afi Unity 87.7 FM ɛbrada nonson ɛkwapom nonkron ɛna afi so memenda nonsia ɛkwapom nonwɔtwe yatrasie enyamre na yebie honhomani abie wadwen mu ama ohunu de onyame otumi eye Malam Muhammad Spiritual and Herbal Center akache ena yede dwumade ne free a da biada no ene no esinkonwa na etumi ede ebrewo ene nso hwede ampon adaroma ode akyeye Malam atrase se de bia mo ne ye enyamre na yedi nkomo no ene nso enyamre o ojidi ni kristoni a o bible no afa ye be mo hunu se de onyame bo ne mbesitie na watwe hu me saa no na yegyina so akyerɛ o kwae fa so a onyame na Malam so a otumi ede esa yare ahodo wo hawo ne amane bia no numbers no ego screen ani tie di nkomo no no obetumi afrɛ numbers na ewo screen ani no eyi no so free mu a yɛde numbers no betudwa mo amutio radio Unity 87.7 so no na mo so matimi afrɛ ɛwɔ numbers no ɛso enti ne entra kopem sɛ dan kron ɛbɔ na enya da adwuma sunsumu ɛni wiase na ehunu nsɛm a ehu Malam Muhammad kofare bai atnase apa akwaba ya nua boko de boko ɛnɛ sɛ da hofro fa yɛkɔ alanim na fi friwa yungrem bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in hidina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin amen because bibi ni ho obeya otumfo nyankopon san yeden enim nti otumfo nyankopon di munande yede abehia wo hai nti yamfa yiye nansida mfa mo tode ampo nyankopon afa ene de mensa ase yakaso bi sunsumu nyuma e ba kono dwuma de pa ne sen sunsumu yakase sunsumu a ayana nkrofo nti ase da bia da no ade bi ohokra na wutumi hu ne se nipa yi ye bribi ana wo se wutumi hu ne se ama wo no mo wa adwuma mu hayi akwa bi wo pena samopa nso ade ye nkaye na papa wutumi tia no ana wonya na nkasakire ana wutumi kire no no otumi jaya so sunsumu na waboa na no oh okay de obi eye yes unu se enkoye ema no yes wo boa de kwan bi so ama na jai de enye no yes na wabeye de ye no ana ne ho atɔ no asetene mu no yes wetin ka se sunsumu waboa na no because o mo se nipa no ebi wo ho a sunsumu no ana ye de sayade enti se sunsumu na ye de sayade obi wo ho kra me ne wo kasan obi wo ho a do otan me na nkasa no me ne wo kasan ne believe nyina ne se obompa ye se be ya me ne wo se match ye benya problem and the problem na be ba no se me man da nwene wo so wa na nwene a na kya se aye ho na ye ho nti ye ho no wi a papa de na be ba confusion as to ya fa na abasa na me mitimi nya abotre ana wo na wo nya abotre na nti ase ye adwuma ana adwuma mu ha nkwala mu wo ha kra timi ka kya so oh Malam sana wo na se market ya se ya ana so abu ayi wo sunsumu na kya se de nipa na pena nya ho but yesu ane yete malam ede yete malam a emise omo a taxba ne ade na egwam hu bebre oba ne fuga kraka de gu ne nsa gu ne nan ene ade na perfume bebre ba se
wo de ne more than malam ina IT ana da enya IT bia o se na me ka se sabe Moses ana me fa na se sisi ayana da bia ya metape omomo wodin no o se dia wo be kan obi o wo fi obeti ase Abraham no o se fugudo do se no Abraham nanka wado do se na bo no Moses the same thing Yesu ka wado do se bansera ho do se fugu ben na e se no oba ya komisheni Muhammad the same thing enti mene wo kasai no saba ne ya kachira wo se ebia malam no ye wo mu difference okay and ye die nyina kwakofra ye wo bi o ye friend malam o kiran kwalade okay ti se ebia Islamic school Islamic school teacher no ye wo no malam wo ho okay ono no o ye translation ono enye Quran ankasa ana o de kiran Quran mankranta ti se sana ye kire Quran na wa twro ati se almost a translation no eno akoya no hote se ebia ya twere baha na wo de bakasa ofrum me titwi a wo bakasa me ntwere me ntimi ntwere twi okay sana Islamic school no akwaye okay obeka kire ase na ontwero ontimi ntwere ana e wo malam wo ho a malam no ono so no de o ye na se ono kasa ontwero no din e wo brofum te se bia Malam Muhammad ontwero ntimi ntwero na ya rabika obetwero okay ono no ye wo sa malam no wo ho kiran kwalade okay ana ye obi so wo ho o ye malam ti se dwumadi amedi ano wasua odim otwron wati ase nyame asade adoma kyade na kye no okay anya obi a ne wanim de a sabe obebo mpa ya ma nyame beti oh David sanka ya asade a sanka sabe aka wo so beti ma kyere me wo ha bompa ya ma me se medi president ana dubia ne na adoma kyade nyame de ama no thank you eno no ene ye Islam any Christians problem enti na mene wo kase ya malam no ye wo mu difference okay ye wo bi o ya malam enso wo firi ha na wo kwate se ebia omukuro mu a oba staff ha ana wo besue nzongo ana wa kase bia sa na ye pepe ni ntino ana wa fa na ho se o ye muslim okay enti ono no okono krom ko tindro ba aduro bia wo bekogi bia je wonya ho chanso de ana na aja ye ya no mo ye se bia D4 amala fo be hu kawa bako nan num enso me no kacha wedding ring nsha no yeah na D4 kawa odi agu bia wa se de wa he na ye ring wedding ring what did me make na say ntono wa ko gigi tumi eno no oba wa so ya malam okay ntono no na dwumanko ntono obetena ha opeso o kira say nyankopon kasa kro betumi abo nyankopon ente sa malam no ana D4 no be ka kira wo say nyame ene me akasa say yeah dia me ka wa kira say nyame aka kira me so me kira wo say o ma me ye baifo anya ono nyame no sasa be konfo kra no bosom osom sa na bosom na ye na nyame okay enti ye wo bi o ya malam tumi no wo no tumi ne sa bosom a wa akwaje no aya na nyame ye wo D4 bi o ho a bosom na ono akwaje no aya na nyame enti ono ka kira wo se wo ne nyankopon se na be ye wa me malam ntimi nka jansa nya na nyankopon na me nyankopon a ye nyina ginidi ginidi e wo wiase ne de dabe ono ane Allah de wasaro asa enti malam o se jumadi ayedi obi ho tumi hunu me nipadua yi se na malam kura de na obetumi aye aso ye frɛ bi se ye se do man the body man the engine hwɛ nipa no se de na obetumi aye enhwɛ ne ye bia na ɔde te ho atara bosa body ne hu hia o body ne so ma ne ye frɛ oh david oh david sabi ena wo kwa sama ya se yanka ya wo ohwe minister she bebre aban mu bebre obi o kra wo hunu na otesan nso o kasa na party no anatie no sankrofo no so okay ya hwe adwen no de nipa ne betimi aye okay enna ya kasa bia nipa tie trans na bisa won ya se Zakiu no ye obi o ware ana no tia
aso wa hono se de nyame pese opagya ne ntino na nipa dom no nyina okofuru dua so pese hono Yesu ento ofuru dua na de na Yesu ka cha 64 mende beda ofie na omo ana omo wo na omo na mfo no nyina de na wanka se obekode ebe fi enti ye wo ade anyame de ama enti dwumade na ye di no obi oho timi hono se anu akasa ya mala ma me ne wo kasa sisi ai onu akasa timi no se adwuma na oye no eya kom enti no de ye adwuma no enya na adwuma akom na de no difo bi wo ho aya kom ena de no ena ma ne de ye adwuma nanka obi wo ho osemi ne difo we na nam no ntua me kaye me de o hwe difo na tricks na oye ne nyina no no so akwate na sore ego senya tricks a efri nyame ankasa nipa ne pa onko onso si dida na say ya trick de a ye nyina na sana ebinom ti di sudi ade afa kosia ho say ayi ya shira so kosia kokko ewa uyase anu sudu na mo de yo papa en me say tu adwe mu na da ya wani ma bebre wo ho a papa na ase wo ka no kware na obenyo otan sure na so sabi obi timi ka kire say we Yesu moja never a PC e wasase so da Yesu moja hu na wa me no ka say hu ni me Yesu ne say na wa ko hu no moja na wo de ne moja so bi ngen no ebi wo mo ko Israel ni India ni ade Israel no se ka ye de kai obi awie ente hona okọ no okọ say Yesu moja na de aba covid ne kura ba ebi aka mo ho papa me say na me ka say no kware na sa enti na ma ye bre no Yesu moja ne bo so odin ho na me ka ba eye adwuma so Yesu moja na ye adwuma papa na me ka kire wo say na sabi na akoko kura moja kura na say ye adwuma akoko moja ya twa gubo so kura say ye adwuma ba Yesu din ne de ho tumi ne wo ho ba se ka se we no ye Yesu moja original de de ne na nya no kware Yesu tumi ne de wo ho na Yesu moja ne de no pe na de nya no kware ene o hweku ka ba na saka ya papa obi no wono obi nya ntako ka che Yesu moja nkawani ne ya ka ja se no so ya sa di chirawo o de asam na me bizao okay obi jina ho si ano wo kasa Yesu moja nkawani enti eye nipa yi a ka de eba wo so sase Yesu moja nkanani ano ya sebe ba fa enti o de no eye de hia Mala Muhammad de na me ka kire o say ba Quran ya sua anum de na wo ho ana nyame de akyɛ okay enti obi hunu sana metie ya me bia phone lines kurana obi a wa ba me hada on kire me se me ba Mala mo ho no nema sie na mabehunu se yehu dabi me jiminya me di onye skadro papa ya Malam de se ati malam de ananka sikadro kunma me mama kire o se ye bi o be ka kire wo asase se sase so se sikadro ni ho no na nipa na nka no kware okay sikadro ho pa na ende no ye kasi sikadro a biso bia wa santema mu ha se hwan ana wakoba bi akoji sika wo box ma de aba fie da na so nne no obi se fa 10 million beji 1 billion sabi o ma me wo no wuti abofo mana obi se beji lotto number ntimi me ho se number we ebebo na maka kire wo wa firi ba bi se beji me de me kra me de anya ya so ba ne de me don na maware no me ni nkontafo ante se Mike anam mbaba ye gu ha no ade na nka me ba ha me yi number na mamu ntwani na ka ye ni kan twani na obi ehun se indeed ampa thank you ne ho nkrofo twa dia ye enti na da bia me ka so obi ti no te dan mu oso be mo akosi abansoro bisa no so no wo kira abansoro so te na na enti da bia da no wo be hu obi o se lotto number instant money double money pocket no dry enti na ma ya me throw challenge say adifo no mo so mo ma lotto numbers akonfo no amalamfo ene ebia me ne wo kasa yi omo so mo yisika no aya me throw challenge say omo mraha se obetima be yisika no ebia 100 million na ye re na wutimi de sika na kwato bank ya
me ankasa me time ye me mba bia me de be ma na sa 1 year na me am tua hoka me say 1 year 1 year enti no me ne wo kasa sa ne ma no aye sabi aye ndada na so sabi akom na ho kire na me bompa ya se sa nkrofo no nyankopon enhyira enhyew amade omo pe no omo sanka na omo nyan da me sa kan dia se umbu nkrofo so me bu nkrofo na me ama betena ha kan obi bu afu me se hwan sama oti wo kika nugu na djuma enti so no kwa anya so ono no de oti de o ya sa de no nipa no oti no ono no me no kase wo akoton na buro wakotam ne television koton because oba ne so oja no enti wate so obi ye instant money double money pocket no dry ana lotto number oso mfa 10 million emrenti no watam ne TV koton se be ya okotoka se be ya oba no hu be ya ne ya enti okwa ne ya jadi enti da bia me kase wo komala difo konfo no so wo bodyguard o mo guard no ana obacho mansa unu se sa nipa no directly o ya azan se o metro men anybody bodyguard mo guard no oh say the 70 say bia ne ho dom no ne ho dom no obehia mema attention of na dabe ujinya media ujinya media me a me si hoyi me free ha na me ko no bi pa o mahia me nkumi me tam na aso me tam na aso no ye ugidie no aye me gidie na wo si hoyi wo say Mike wo mama nche mama mezan wo mama nche na mabe ma wo no nua na kwanya grudge na makase wo nua na be dibufuo be ba me so attack intino me mezan mo me mpa wo he na kware na mbedi a kire opa ye o mpa akọ enti eno no say Mike obufuo be na wo ne me wo omo peja no mo fa metro men no say na de oba otwaw obetwa wadi mesi me ne wo kasai sa adwuma yeye sabi me be start ba na say ya free tete sa be sin ne ankrofo mo free me free abrochire ene adifo no mu bia ma ye abrochire fo no fragadamu a enye yizi odenani ato na so wa ma ne sika gi fire dan esi dan ma me no wakotwa dan foforo picture no de eno no di si na asore dan jo besa ya ma hu bia se oyere genum je wenum no ojimiu na sabe no so no nsai ono no nsai na se sabe gafra me ne wo kasai wo yere jawa to oyere nanom o ko ya fuwa to nanom ayi yakana se apple na ya pai apple ayi wo ko to 1 cedi na ya pai mo bi ya 5 no wo to ba ku bi ya 2 million nti ya kasi bi ya se fo akronfo a anya malam na difo na ya akronfo but amanfo so ya omunya resource papa resource no de me se wo banya na ya wani ma bi wo ho a ye pe ala nyankopon no edin ade na ya pe de me kai nyina na obetimi ko bi obeje wo 7 cedis pe obeya ade ma wo ni beje nso later wo de won sabe guti enti dabia ya se hwinhwim ade ekosoro enti de me kan nyina na se wo de papa yem fansi ho na yem kwa adwuma na so anya sa na me busa se enti Malam Muhammad adwuma be na wo ye say so Malam Muhammad spiritual and herbal center spiritual herbal juma dia na me di ewo kwawu atibie Eastern region me ba kwawu man mo last December 15 December na etwa mu na menya 27 years uni branch bia bia dabe ewo kwawu man 27 years oh kwawu atibie 15 December Eastern region yes as I feel ere mu ko 28 years yes na me aka china kra me nya 28 years no je eduru asa This is 27 years. 27 years. Oh, correct be. Oh, correct. Uni branch be bia. Da. And I uni agent bia so bia. Oh, da na agent there. Ade. Me agent ni me bia na de o hata ewiem. Na malam dwumade na me di awo me ho no. Obi wo ho a etwere yare. Twere yare yare bia ye yare bone. Ano ebi da so. Twere yare e wo ho bibre. Twere yare de sabi. So obi abodam
eye ese no bi o yare twere yare do na bana ntene bona so no thank you because obodam na wosan yare a adwen na ba fast okay na do yare e twere yare no twere yare ni edidi nipa na adwen enti abana wosan yare wi a nso still ase waye jimijimi ai sen bi sa no enti twere yare ni yehu enti minu wo kasa so bi ba na me san yare ana me ye e twere yare hu adwuma ma no me make sure say me san yare a ye be research adwen no ye be research adwen no yes ye format so yes o say ye be format so so but you be man aduro be yusu na na adwen ni nyina sama normal entende do me no kasa bebre na ayare twere yare ya sawo ma yare so me ka no kra twere yare na mbabie mo so adwen ni nya papa enti say ye twere yare a malam se bra obi o yesi wato jam na sabe wuntimi ana so to jama uto jama no esi wo de bra wo ya ho yenye bi wo de bra na se mike wo sore nkola bre mu janshe woda ehye da na se jashe wa na ba na sabe nyame mfasa ma wo yare twere yare ya na cha se jashe wo ni ntino enye yi adabi malam muhammad se wo de fanabra obi wo wa bodam malam se manan hawo fanabra de obodam foforo na na da papa foforo ase obi wo ha wa ba ma de na kwa nkafo ma enye yi ndese no ya jana kwa nkafo so wo ne se ana me ka se inshallah wo de omra ana no obi busa se wo se de ma ya na me ka se ni panamra obi timi bisa se me ba me fa sika se mra me kwan na wa dabi anya adwuma bia ana me mala muhammad mbetimi aye never dabi na me ka jiro anya adwuma bia ana me mala mbetimi aye because adwuma bi wo ho baba no akwan na be wo ho mama timi aye okay adwuma no bi wo baba na mentimi ye na no because wontimi ye no ye wani bi wo ho a osi ho ni suba ye obakra wutu no for no still ana bi so wo ho afuto na wo de ma na ada wakwa za obi age obi sika ye ko na busuafo ho no ya kwa ka kire wo mo o mo say ye ni suba ye wonya ne chi ne ko tu mu no na busua peni asora ko bele no ne se sa nipa na kwa ye wade a se busua ne nim de ba bi efiri o enteje wo ko okay me ye be chechira bo no e ho ne ya sana no ana chi no de be ko de me karade eso ndene me nu ka se adwuma bia be ko malam bia ho bia se meye adwuma bia be ko difo ho bia se meye adwuma bia be ko konfo ho bia se meye dabi enunti na mamme minti minchire obi se fa se bra okay ana da bia me ka no kuma wu tv ha nso da bia da krofo be fra me kwan na wa enti se wo kwan na wa na wo disika ba na magedi na mabetena kuma wu tv ha ye program na wa fra me se me ba wo ba malam ho no wa beji wu sikadi never enti no wo ko hospital wo kura insurance kura no wo sa wo kura sika because wo dim say anya ndro ni nyina ene insurance na cover wa gene no na wo ba me ho no meji insurance ana ko na so ha free fee me de bia so de me ho no meji insurance ko insurance ana wo ba me ho so na ya de amaboa wa wo ye den age wo koba ajuma bia ni ho metema gina ho ya ma nipa no abeko yes because ajuma ne bi wo ho a e bia me ne wo kasai ma tena sei akama kuma se metima sawo yare anya se me sawo yare no sewo ebi okra metima gine sika obaba me se gye sika ko mentimi ye na se nyame timi bibia ade nyina ye ana nyame na de tumi na ma wo de a nyame na de tumi na ma me nke so na adwuma bia ne de obia wo betimi aye okay nyame de nyina ma wo aza okra ko o be do sa da bia me kase wonnim se nyakopon okum aswodin ti wonnim se nyakopon betimi ma obi yare because ni sikanti no sorry a onsom nyame jedda ebia ni yemme ya ne ya no bebo nyame di nje sa ni pa na nyame ama wa yare nti nyame na ama wa yare ame de na me yama okay tira no ba tu ka tense me ne de me ka wode de mu da pa ba tu ka tense we di isa de me ka wode ase ati ase pa anti ni pa ne bi ho be ba no wo se ko na kwa wa kwa ye papa na som nyame ne yi okay enti njuma no nti wo ba eno no ebi kura so wo ho be ba no
na adwuma anya yare ana nya haw ono ana dwen ana ma na sa problem no enti oba na wotena se na wona ne kasa na wo research adwen na wo kire no say no tene ma bi ase ya afo ono otimi ye free okay eti say wudidie ase bibia twu minim yasa na ete ye wo yem bom kra wo hu ne oba dwen ba ya say ne na ebom so wo si wo yem bom so wonte se de meka wate de meka jara unase enti wusi wo ba me nkyane maka cho se wo ma hu sha boy for tata ye bekun enam se wo wa dwem nte wo se sa de kode ne nsusi what jatum wo jatum anam se anajo aya ntanajo menya kasa pa wo nam no ano sa apan kura be twam kura na so kai spirit bi anaba be twam nso na anajo so na apan o manam anamebwa and the other fa ya ka kire wa na to wa adwene mu yes do na wa kura na ko tere bi kura fa wo ho pe na ya ma so yes enti wo ba mala Muhammad ho a sa ne ma ni nyina no imagine wo obi wo ho kura wo didi a wa mena de no ya se kai enti enam se na adwene si sunti no da bia ote nka ebi wo kura da bia ko private na enam sa adwene na si so aku ewo no mu nti no ntimi nyane nan my numbers no too dance Unity 87.7 FM malam number no any so numbers no go screen and you met me after you didn't come ya offer e peke na e no din come my numbers no ana aya me ba aya na wase mu hu days am de ya adwuma me ya adwuma me meneda okay kwesi da edwoda ebenada okuoda yawada efieda ana menya adwuma na efieda wo beto me ya wase me hwaw because nipa ana wo homeda nyankopon eni homeda okay me say nipa ana wo homeda nyankopon eni homeda say nyankopon e wo homeda no ka so home just a minute nsuo nyina ba bia gina na mframa nyina ba bia gina na kyese wi ase besai yaka yanso yaka bia gina no thank you enti mala me ka kira wo say ge numbers no aya 0245 77 18 01 0245 77 18 01 Saje Airtel Tigo no aya 027 88 43 237 027 88 43 237 Mala Muhammad Spiritual and Herbal Center me woko atibie no me telephone numbers no email no aya atibiemalam@yahoo.com atibiemalam@yahoo.com website ni www.malamuhammad.com www.malamuhammad.com ana woko Facebook so o search me Mala Muhammad obenyame ana atibie malam obenyame oko Google map no so na wo search atibie malam obenya bibia so e wo ho no last week ya point no bi busa se na obi ho a ne ba no so oba ne ba no o modam e twere nye no but why say sabi why Jimmy for kakra nya de ko de brada bia me ka se se computer no eduru ba bia anya virus nko a ana kire se bia ya formatic laptop ana me bo ana de me ka na ebi ho kra na bia wa ka se wanya window fofra udi guso yeah which are windows yes anya se bia virus na abaso because speed na e kono ope windows fofra se be ya be ko more than that speed no enti abana adwen no wo adwen no wo forma malam se bra obi ho kro de ade to akra na ne yure free ana ya se wo sabon ko to awre oh dabi ebi so wo kro bi de na kakra na on kai ya be free ne ne ma on kai malam se bra ebi wo kro wo ko school awie suppose na ya de amana na nkino amanne o te office kra on kan kra de on timi nkan o mistake basa obi ye minister ana o ye DC o ye MP o kwa koma speak no ye de na koduro ye no ade na ya de ato ho no ano ne so o kan nta wo so nya adwen se sa wo kan na ade we nya pa e wo so ye wa adwen na fast wo so we enye eno na wa ka se ade we enye na ni wo kwan se wo be ka be wie o se sa na ya twara abreme
na say was won say nye dam obi a wa bodam ho adwuma na yese bai because uni mu dia nti a o ba be ma speech okay ya tro de na guso enye de nti na wa so wo kan ana de me ka won de me ka na papa omo so omo ye adwuma mo kokwa so kofa ne ma oya na hye no mo nyina say wa ba obi a ebi a adwe no no ma me mfiri ni padua no no na fe ye nko atade na so because ni padua ni ho a o tade no de shawa emfata okra enti ni padua ni ho a o business be na wo kwakoye obi ho wa wo akwala akwala na wa wo no akwala na nya 10 years eko 15 years on nante da woda fom obi so ho wa wo akwala na no iso nsuo obi so ho so wa wo akwala no de ye ya afi no kon no ya na echi na da so ebia na ne tachere ma afi na ne timi mo ye kete oh ha no chine tachere ma te se abo wo no malam se nkasa fa na bra obi ho wa wo na ba sana akwala na tia pa o ko school mu ana wa kokoye mojafra enne nkwala ne bi ba fia no mo asai enu mu wi tramadol ne ne ma ya no mo nti ase ono ko school na adwe so wa kwanya oba no oso to oba no nti o ma ye mojafra nti mojafra na akwala no koye ye nti no nti wa ba fie no wa ba ba twempana nti de baba na se wasa akwala no na bra bosai wasa na akwala na bra bosai iso no obi akonya mojafra oso no sa ba na pe na oso wo nti se wa kwaye mojafra ana yetetewa malam sebra ebi so wo ho so a me ne wo kasa o se ne ba no ono tramadol wi jot sabe ko ke baby ni nyina ono o sa glue an kasa nkra no o sa twi glue ka ho onto wo hwe ama wo ba ya sai na wo me ne wo kasa wo tiase wa muano because the shadow of Quran o se nipa bia ma okuma enhrane enye brightness efficacy e kania ana o sa ka o ba bi so wo o se me ayi ya kana sai o se man kama samunti ana ma me no maduro wuye man kama samunti ana ma me de saka wo me yam man kama samunti na ma me de ahoma sen ko no what the me tell no enti mala Muhammad say problem no wo ho enti mala se bra because I shall trim adena so wo ho that moment no wo bom pa ye wo yo Kristo no wo ye kramoni no hawo na ba enti wo sa hawo no kwa me na obefa so so ton hawo no na wonya do obeboa wo no what the me kana say ana bi so wo ho so a ana wo say wo sa ka say sabe obi me ne wo ka say obi ewu ya say yakobo na nsanwa yakotonta adaka akomdi nipa no wanto duana manandi oyare wa manaduru opata de ahye wa mane bi anhye na wawu na wokobo nsanwa na saman wode nsanwa bode ne kwan saman no wode nsanwa bode ne kwan ojama wo chiri enne wajawu ne na mana wiensa ama me no kasai gatam no kotoye ana no kombuye ana wayi sika ebe 25 million akwa ambulance so be ye na ye nyakopo hu mobo me na me ka kire wo nyame ohu mobo ente sani ma we nyina no malam say obi awensa sa be get title amanne ya frɛ ne nsadwiam malam say wo de bra ende ekuru atuobi ama kuru na etunu no afi kuru na atena no widie no mu amande be get title ya frɛ ne kisikuro kuru dada malam say wo de bra adidi ne nan ni nyina abrempon kuru no malam say nkasa wo de tu anamo na bra kwa atibie asikafo amantem obi so se malam hwe me chest me bo malam me bui eye me ya malam enenam sa etwe me malam ntime se bra obi so se malam me free malam ewo mu na yakase na yaketoa na yakase malam ebi na watwe me ntime njame nan malam se nkasa o de bra ebi so a wa course trama ya ka kire na sei na koma no na brabo no brabo ne sai asa joto no no malam se nkasa o de bra mesi yadan bra ko atibie asikafo amantam ebi so ana na kokobu na pie kokobu okon jana bia na pie jo de nsa miamia no da ko ho malam se nkasa o de to anamo na bra ebi so se ne be man enya adwuma no kote ne awu nso de kete malam se bra aya ketwa ahwande ni ma bra na memoa na de aya ketwa no enko bi ho so o ma waduro na nya tenten papa yanka no kware nkyere ye ho
de me kan nyina no sabe menim babia ko abana daache minni hompo a yesi ni patachirama empro o sabe obi ho no kwate ni atenten tiatia ketekete ono akoto aduro so anya tenten eno ayantin ntubuto aduro na aya tenten no nti aya tenten no ho na fe ubehu no say ntini ni ho nemiem because atwe te say wonsa atwe a say na te tede ahojo no ahojo nti beduru ba be no obema ne nya adwuma nti aya ketwa ane opase munya den malam sebra anya duro bi mekyerɛw wa wo sisintini mu nyina be biebie wuntini mu bia me hade ya aya ketwa na sabe gafra torch ketwa ye de nanta najo kasi enso ye de nanta najo ni nyina ye de hunade ye enti de hia me ana se obetima de abo adwuma me ne o kasa oba bi na wono ne kodaye afa de ye ya obema no kwati na twa wura mu a ase eya dan te se achichide eti malam se wo de abra oba bi o ho na wode no ayɛ den ɔno bɛ ma hyia pa na nsuo ne nyina saba bonten enti ɛno ntina ma ɔnyem ɛno no wo ba mɛkyerɛ wo kwan no wobɛhu no sɛ ɛbɛyɛ mmerɛmmerɛmmerɛ okay a wobɛnyem easily enti that time na wawodeɛ no ayɛ den no na sɛ nnipa ne ɛnyi kwan a ɔbɛfa so ama wodeɛ no ayɛ mmerɛ na ɔsɛ ɔyɛ a woaduru ama ɔba mpa yɛ ma woanyem wonyem da we footballer wa bobo pa so nya timba be ya moda mana ma se on kasa wo de omra tim papa na obenya because Zakeo no nya Moses no nya Yesu abusuani o enso o kwan o fa to hu no ente wo so no bo ketewa bi a obebo a obebe hu no ayi ya kana se wasa so keke no na wa betam wa de wako wow ente mana ma se enkasa obi so wo a me ne wo kasa wo se ne nan otenase ya onante kakra na otenase na ne nan ne nyina tai malam se enkasa wo de abra obi so no nkotodwe ya sasabro masa he me kire wo ade a babaso ya babaso babaso no etena be maso kere ya me ne wo kasa wo no a ojonso kra echenji juso ne kana awie bo a ohwie mu na ohunu te se musie ana ewo wiem uhu be manim pa san te se sana ye kire giramo a ahia dakam wow nso anyo no a aye no ebi okogu nsuo kura na wa fine se no kam malam se bra ebi okogu nsuo na mogya wom malam se ye den bra afa de ne kura da yesa ba enya dwuma kura kojo tofo no malam se bra wo yo ba me no kasai wa tondro wo se ya white wa tondro a hye wase enkoda because aduro no ade na ewo mu enti aduro na wo dia fafa wase no enna me ka se sabi akwai na ho se nantwi esoro na wo ase ne se pacha enti obani bi ho kura na sabi atiefo mo mfacha oni be ma na kura asia wie no odi ade akwa papa na ho kura mpa so obesa tena dem ho pampan no me na dawo malam se enkasa wo dia bra sa de nti na ma be ma bia ba wo ho ana mo dwane sa de nti ama be ma bia ba ho ana mo dwane asemo so ne kan so odin na awase wo kan ne kana de ma be ma be ka che se adwa asa de ne bon ono no ba na eda sore pa na ne be ma no ho ye ne hwene ne ba bia ye ne hwene no titi o dwina office ne tirim na ye ne de malam say yo haw papa to ana mo na bra me ne wo kasa ya to aduro ama wo oseye do saye aye wo osaya kasa wo dwu ho malam say bra me say ya de bra because osaya no ebra no aye enam aye ya kana say Noah okay because Noah ana na kanyam samu abre Noah kanyam samu bre sa ama nkrofo ehuro no enti ewo mu a ye huro no obi anyene ni enti ewo mu a na Nyankopon sabi dan na me ka chose yesi Noah ehyan dua be na de ye Noah san ende minim ba betu ay woduma na wawa o se betu ay woduma na wawa dua ye de ye Noah de ye ne san eye mahogany oh okay because Nyankopon na yi mahogany aba edema malaika Jibril a ye frɛ no angel Gabriel ana odem bre Noah say onyi nnua obɛkyerɛ ne de obɛyɛ nti okodua no enam
mo say o ma no kodua no wompoa no because dua no okodua no okoye mu asana nyankopon pese dua no ye kase no e bia ntime ye de ye ba adan dua no ti no de me ko wati ade nti o ma no kodua dua no e wompoa no ana angel Gabriel kire aye no wa say dua we ya wadua no nti efifiri obekire na ade a wonfan ye nti ampa e wo ho ana dua no efifiri ye no wa farisi efifiri ye no o de ye de obeye odi de dua no me hwane ma mu so be 40 years dua no kwa no go so kanyame asam ama dua ne fifiri be ye dua kasie pa na mo se nyame na ka pese nya kasie nti no dua ne be ye kasie pa ama nyankopon sa soma angel Gabriel malaika Jibril so mbaka nkyere no wa say dua no eduru bra a wo so ye dan okobu dua no ampa ana nyankopon kyere angel Gabriel sana no wa basen kro no okay yenya frena nuhu no wa na yenya frena nuhu nuhu na ye no wa no okay Abdul nuhu on na ye no wa okay tia no kyere no wa kwan on fa so ensen kro no babia amwa beda tu enti no wa esen me hani mania no wa de almost be 50 years kwan no de sen kro no no nko a bia amwa no o se kro ni nyina wie ya Angel Gabriel se wa wie enti ano ano no onko no wa so odiniti ahwem okoka nyame asam enti nam se na ye huro no ye gupa gu nanim asenti akoro no ye no omo de ho no mokoda na janan bia kroma fo no de nyame so wanya no ho no mokotole tigu thank you enti omo ko jaw mo nan egu kro no mu ma ne yama Noah eba yo be hwe na enti adia ma bre ho ayi ana nkrofo adwo mo nan ana Noah sasa na nti koye ana ose nyankopon na nyame onhye ne ho anom nyam yes ana Noah koye ogosu ka nyame asam akomshafo nyina Noah pe na obi o waka nyame sam abre wa sasa so Yesu no nyina meka nyame sam amre okay oya Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyina meka nyame sam amre obi a waka nyame sam abre aye Noah okay enti me no ka so ka nyame sam bre sa no ana osade ne ti wo mo kole ka nyame asam enti omo guso a wo jaw mo nan me kire on kursa o saye obi timi ma sent wo ho wusi wase wo body no nane ahye ebia sei no sent wo ho no na me kire wo okay ene that time na buronzam no hu zangi no ana na sa buronzam fo no eguso wo ho ande no wato sa yare na ma enti omo jaw mo nan no dakro de brantia ba ko ana omo jaw mo nan no ana nyame di ne bufu show ba ya no de yare ebe petit wiase ni nyina kroni nyina enti ode yare no be petit ya na yare no eye wudwu ho okay ti se odwiba kurobese enti eba ya no ahemfuo mmawo mbabawo nkwalawo omu dwum ho sa wo so dwum ho bebre kyare na ho ye titiriti na ho white kra awa ebe ye titiriti bi sa enti omu dwum ho ebi ho de praye kra wo body no magusu ye na hene enti omu ye sa mo yare omu bompa ye akwa abosom no mo omu ye de wo so mo ye bia yare no nko dakoro de abrantia baako asore akwase okwa akogyanan na satam so kro no so ayema yes enti ode nanan si kro no so no te se sana o so kwa kurase a o mutu vitim ne bi o mudi nua ana de so enti ode nanan to ha de nanan to ha sei no afi o gyanan no o gyanan wi o be so na nanan paaye ana wura gyanan no enti wura gyanan no no o be o force yi nanan pe na yale ne nyina woro yale no ko de wona na ho no ko dwin ho de bi ne faaye no yes aya prekese de se ayi no eko odi ne nan we wura mu eko ote janan no no odi asrasra ne tiri nyina yare no ko oduru kom si adai o se janan bia na asam yare o nto obi akwa no wote de sra na ko nyankopo mo sa te yare no janan ne esra sa ko si se wokwa aiwo ho kura na se bia wo san suogu kuro no mu etwitwitwi nchanchan na odi nso no kakra de fa ho a wo se yare no ko ma san kuro no kama de nyakopo mo be kuro no nyina ansa na yare no ko that very day no wo be hu sa say
enti se kuro na me ye nyame de yare bi ba na aba ba sankrofo yare enti na mo gya mo na gum no enti that very day no ana no wa ye dan esreye wow that very day ana no wa ye dan esreye enti e ba sa no ana o ka nyame asam ana o se enche nsuyiri eba nsuyiri ba no obia mo so nsuyiri bia ni ho ababa enne wo se ya kire ne ma na aya na eso no obia na adwe eso papa fast no ana ye pe o so wo boa se de me to wa ka ye ne de enti bra no wo gusu ka nyame asam na no ka kire mo se anche bia omo anya papa na anche bia nsuyiri e ba be fa o ka sa no omo huro no nto omo ankasa kwa kire kraman okay etwa kraman ni ti me se san omo twa kraman ni ti ana mo so no nwoma no mo wuroye to mo wuroye no ana mo sa nsuo gu mu ana mo bo no po nti ye bo no po no ana omo ye den omo ko tutu amena wo mu chiam ana mo de kraman no nwoma no nsuo no nyina te se tama ai omo kana san 50 pesos ansuo yi se 10 pesos penny di penny ai ana mo tu amena no yes aswata ana mo tu amena ana mo de share mo chia no mo hata so nto mo hata so no mo de asoso etutu fom hoten akoye ana mo de ade awuo mu kakra bi ntinso ne free ayine mo kraman no enwoma no mo epie no ana mo ko free no wa so me hase we ye de ade we nso we ana be yiri afom na because nso no pie free mu chiem okay enti no we ba no ho na anyakopon sa soma angel Gabriel say wo me say barakatra na say do me bisa na bi on kasa an okay ana angel Gabriel ba kire Noah kadru ohun say enam omo say we na baba fa nsu yiri we na baba yiri afa ye na wa say ani into ka ye na afa wu huro no because omo anim say omo na ye yeah te me kire wo de ntia mo bitimi tu na mena wo mena na onu akotom obitimi tu amana no yes sanka wo kotom na abaso ayonwa enti afa basa no he de ka say he nyankopon di bibia ade kire ade no wa ye Yesu ntimi ye ade no wa ye Muhammad sallallahu alaihi wasallam ntimi ye esuno bia ne na adwuma enti me ne wo kasa no afa o mo sere no e ma no wa sa ye basa ana okoye enti me ne wo kasa on mo koda ya ade achi ye no nsuo na epie firi ho no na nsuo ne start yiri ya afa kro ni nyina nsuo ne bede da mo ha ekoboba ya 12 no sa nsuo na yiri eba nti ho ana Nyankopon kire angel Gabriel se be ka kire no wa se bre na aso se wo so de ne shan no ede ne dom ne yeden eko nti no wa afre ne don ye frɛ na Abdul Nuh ye frɛ na ai anam anu okay nti Nuh no afre ne dom nti ofre ne dom no se ya kraman ya oba ne berema okay we ya oba ne berema nti ofa ombo na sa tutututu sa ana ne dom ba froye ana so mo gi nyame di mra nti mo ba fro wie ye no na se boronsam so mo gi nyame ndi wo ba yere na waba nti boronsam e ba no me kira wo de nti ma aboa preko ye nkremofo yewe okay nde bi mo se yesi ye kom shani Muhammad okotutu no we eni nti na mayewe na sabe gafra se ne enkam fa ana sabe gafra te se bia o si we se woku papa o banso ku ne papa na ye baka se wo ba ne ye na firi na busia dabi ana de me ka on de me ka enti me ne wo kasente ho ana burasam abubo na nsa nti obubo na nsa no nti ho na nyank ayi preko okay eba nti preko ne ba no ba be ma ne be foro ye ana aka oba ba ne be dika me foro na ka bere ma nti so ne fa me kira wo de nti ma preko etimi hye nsu ase be 2 hours kura nso anya on preko obetime wura nsu ase wo ha kopia ha ne ayi ka ne sai ba bi obepie enti me ne ka sante afa ba sa no ana preko no wo fom ye anto ho a na buna sam sa bobo na sa enti nso yiri ne so ba hono ma na no wa fa na sa bo ayi preko no ha brasam ka ho foro na yanko nto ka se bo preko ne se brasam ka ho foro na yanko no ho a ana brasam na jana sam be foro kro no enti anka nya bo preko na anka demre brasam bia ni ho ba haye oh okay ana be foro ye
nti se wonti ananne boronsam abalete tie dia ye no woni twaka so we ya boronsam because no one dey nsa bo na se boronsam ka ho be froshan na ye dey yanko ena man na me no mi no ya fa ya ho se ye ya Abraham asefo enti me ne wo kasai enti abo bi osaye ha ye saye ye huro no ye guna ni mase malam shan kasa ye be gina no wadi mu aboa ohini bia yesa busua panifo bi ne busua bi ye ne pasa okurum guna ni mase kura me shan kasa wo de abra na kasa kura obi amfa bio yes me shan kasa wo de abra inshallah ye bafa na no wade na me ka se nsuo na toye nsuo toya nsuo toya na me ka se enso no o mo se sabe o mo se na me ka Jetro anabi Suaib ye ba ho o mo se na aya na me ka na ho asa sabe o nipa bebre wo ho a ubisa se Moses asew eno hwan ya o mu nim enso Moses asew na asew ankasa a osom no 40 good years Moses osom no 40 good years Jetro Papa ana ye friend anabi Suaib ba ho nti obi a ye twa nto bi ato no so mana se wo de abra ye de adwuma ya se de sa amanfo bi e be so mu twa na ase me se nkasa wo de abra ebre ne nti no aka wo se me kyerɛkyerɛ mo hu me se kwan we ana mala mfa so ye ade we kwan we ana mala mfa so ye ade we enti na me ka se Yesu obi wo osa e wo ne yam wo believe e je wunim nyina wo Quran na Bible mo se Yesu sa no te na ma obi a no wo yefu yare ne gyaye ende obi de nsa ka wo yam se yefu yare no enko enti Yesu koto ya o sa no te na ma nipa na Yesu ni adaje se anko de nsa e be ka nipa na yefu ana e wo se wo manaduro okay obi ho na kuma na basi owu obi wo yo peni afi kura do de ade to kura onkai ya ye ne basa onam kura nkrofo sere no obi ya pare ebre no refi yes obi wo onam a adwe wo ne tem yekumi obewu obenya accident malam se wo de nkasa wo de abra obi teme so da ya no ne na mamuseye no hunu ne papa no ma wu atwam malam se wo de abra obi teme so da no odidi wo bona so malam se wo de abra obi teme so da no dware wo nsuo mu obekọ malam ana difo konfo ya ye wiasefo no na ono aka kire wo se wo kra firi nsuo mu ento wo bible kire wo se de na ede abo na tie ayefa na wo besa akọ na tie ma na besa akọ ente ye de nsuo bo bi ayefa na kire se ye ko fo bi we kra wo nsuo mu na de bedua no ente malam ana difo be ka kire wo se wo kra firi nsuo mu no wan kasa bi sa papa o numbers no safa to dwa bio na o ma mo tie unity TV ne so no de me numbers ne na gu screen ne so no e 4 ana Unity FM so no mo tie o radio no so no monge number no ay 024 66 47 247 024 66 47 247 0200 797 887 0200 797 887 Mala Muhammad Spiritual and Herbal Center me wo kwa atibi asikafo amantem no me telephone number se no right abuja uguso hwe ewiase ne susum so dwumadi ade brewo ewo Kumawu TV eye ebnada anwumre 7 to 9 ena afes memenda 6 to 8 ena ede dwumadi ede ebro ene Mala Muhammad ena ye edi nkomo ohun bi ode free a ode akọwie Noah ehyan a oyeye na edipa bi born nti nyame esama mkoto boni no wo so obi twa nto bi ato so wo sumo chefidie oposo no de ane ebogu a bra obegina de nyame yeye onu wa pen so no na onso watumi ehirawo ye twa ye homra ye ba ebe koso ne edi nkomo numbers no ye osua ni na betumi afrem bi ye edi nkomo kwa afra ebenya mre na yetumi ene wo edi nkomo ye ba sisia Debi ayana me wade bi aya me kase me nia malam anasofo comfort me kase wo mbehwe wa brabo mbehwe wo shebrem mbehwe wo dachi ebi ni wi ase da apart from me nya me soma ebo bit me ka tira wo say e se be gafra o yabo odua
mbe daniama ye woduabo no different papa ya tamfo enti ne sa solidan na esi ho no okoto collection 100 billion no bi to bob ko sha solidan ho e bright ma atnatamfo na no dofo dia ono wa shira che wa wakoto collection 1 billion ye nhwe twere atwere no ye de wo ana se obi tumi kokofa atwere yare no ye wone ma ne bi wo ho a ewabusunya no mo na ye kase ewabusunya mu anya se ewabusunya no da bia te se bia wo be ba santeman mu anaka ma mu ha obi teme wo akwala kete obadwene ho wonte ase because se wo kokoji motia ba fia awaso wo motia na so bi bia me kase unwu ya wo nim dia wo benya sika to ne nsem anase sika bia ne ho to nsem anase ya dwaman ne ya ni bere mama ba ko so aye friend ko man mu odu eastern region e ko wo ba bia ya wo TV so easter no wono ma na mete atibie aye 0245 77 18 01 0245 77 18 01 ana ebia 0200 797 887 0200 797 887 ya kana egu screen na so Kumawu TV aba amansane yena yedi Kumawu TV aba amansane yena yedi Sini papa be na upe bi ashe amansane winyano baby ya Kumawu TV amansane yena yedi Kumawood TV amansane yena yedimu da bia na me wade bia ya me kase me nia malam anaso afokofo ti kase wo mbeke wa brabo mbeke wo shebrem mbeke wo dachi e bi ni wi ase da apart from me nya me amesom dem bo bit me ka tra wo say e se be gafra o yabo odua mbe daniama ye woduabo no different papa ya tamfo enti ne sa solidan na esi ho no okoto collection 100 billion no bi to bob ko sha solidan ho e bright ma atnatamfo na no dofo dia ono wa shira che wa wakoto collection 1 billion ye nhwe twere atwere no ye de wo ana se obi tumi kokofa atwere yare no ye wone ma ne bi wo ho a ewabusunya no mo na ye kase ewabusunya mu anya se ewabusunya no da bia te se bia wo be ba santeman mu anaka ma mu ha obi teme wo akwala kete obadwene ho wonte ase because se wo kokoji motia ba fia ye san ewa kwaba emfamra ewiase ene sunsumu nsamdwumadie chanenso se ye the free Mala Muhammad Spiritual Herbal Center kachi and I brother we are live on Kumawood television and as I live on Unity 87.7 FM ewa kwawu etibie enunti utie ya Shanenson se esikafo amantem ewa kwawu etibie asikafo amantem ewa na me yedan malamwo ana de na me gusu ana me ka no ebi wo ho a ebi an problem nyina na say hwe mma ne bebre na wo ho a mbema ebu mo kwasi apa hwe se bema ka so obu oba kwasi a esene mba be ya 10 kro mabu bema kwasi a ezao o se oba e ka so odo bema na odo ne bibia ene no kre enne oba timi ni bema atanase for 10 years awun kwala bema na ya no ho ade akoto kawe kwa obi ho fe me ka wati ase malam se woni bema na atanase awo ana woni na atanase anya 2 years 3 years also beja malam se dabe oboa de ade wono no di anya de akomde no ana de yama hwamade no papa ne sakwa no kre Mala Muhammad se tu anamo na bra woni bema na atena 5 years 2 years wonyima na wa mawa ko yegu and also mpel malam se nya adwuma da
open nko ade abra wo de open nko ade a me se to anamo na bra enti wo ma ba na di bone te se wo be ka chan so wo mpe no no nko waro hwan okoware obi so na awo mai na no so akwaya se foforo malam se wo de to anamo na bra kwawu atibi asikafo amantam ebi so wo ho so a ono amom na ahwe be ma no a ende de ase dadelo ma se wo ma wa panchi duane pa bidia ofu abogye se ye de ese ni wura wo we university nti wa fa de me ko wadi ase malam se nkasabra enne mba bebre o ma hwe mmirima nso o ma hwe mba bebre wo nursing school ahwe mo school mu universities obi o so mpel me se tu adwe mo se inshallah se nyame wo ho pa dia malam se nkasa afa obi nso abu obi pa akobra bro kire o me se o fa na okra bi me se nsuro o fa kwa de man san machine me se nkasa wo de bra sabio me se na malam me se ne difo me se na konfo na inshallah ana de ya metna ha me ka no me nkan kire wo se sabi difo na wo gini di se wo kono jai ho na bra me ho ana konfo na jano ho na bra me ho ana malam na wo fe so be kono jano ho na bra me ho ye di gidie ana ye di adwuma se wo jimi malam Muhammad di na wo be banko ade inshallah yakopon so be yedan e be hye ne ho no we mu se we da na obi ka se odono kru na yemo no papa de na fa kwan bi so na e ka so mra no a osuo se e bi o ba no e kokum papa no ana se enkasa obi kura wo ho kura na me ne wo kasa onu kunu da bia ne be ma na atwese kan ana da bia ne be ma na ebro no malam se enkasa obi wo ho onu kunu wo ho osore mayo yesu nko no nam malam se seye no kware pa enkoko ntokwa bra obi kura wo ho kura nsam ne bi nka onu ane ne nua na te ne kunu na sa efrele ne nua ono no hwan kwa kase konfu ase ko je baba omo ba odo no mo na ye be kasie mu odo na aye ka no malam se bra ye obi an wo kokum obi na dabi ona sabe se odo no nti na wo pe na wo ba odo me ka wati ase ana ebi o ho a wasase wo de usika to asase wo japade wo fie wo ma me na di ajaw wo papa na di ajaw onne obi so oje ana ohini bi asore se sase na oje me se ne anka ba fono obi okwa ni kunu ewu eja no me se ne di anka na ho ne ye jeff ni nsam me se nkasa baba sabe na me kase aboa kotoko o se bibia ntimi no ye che ne to ho de ababo ne yam na ma ne timi because e ho no nkasa ne ye den eni ho enti malam e ka tra so wo japade me se nkasa ende ya be wiaw de bia wonga ne wia won ponche ne wia malam se nkasa wo de bra nipa na nya be wia ka ne kwa enya ka ne ye hwehwe de wo be wia ka no nipa ne ye ye nya nipa na be hu ba bia ka no krepa uhunya nipa na ba bia ka no wo be hu na sisi akronfo no won bo de akode keta na so oba free analog akode keta eto no owia ka na no de akose garage no wa tu ne door ne boot no wa twa nim na cart no de akosi store oton did we wia de ne hwehwe no yenye ka ne bi se nya hu no de a ene ye se obi ne obi a ebe hu de me ka wati ase obi a be wia wo nanchie malam se nkasa wo de bra wo sika obi a be wia wo malam se wo de bra kwa atibi asikafo amantam mobile money kurai saba na se ebi a obi wo ho wa twu sika free mobile money no wo frɛ na no odi watam ondum phone no se wa dum phone no dia emma na se wo frɛ no eko no fi wa message because ebi wo ho a wa twu sika na pɛ no na wa to sem na yɛ dai atwene ento to sem na twene a abana bibini a obɛyɛ dai enti a se nipa no ebia wo tese no no reply na ebia wo frɛ ko onfa ebia me se nkasa se wo frɛ na ko onfa me se wo de ande o ma kri wo anya sa obi ye yo obefa obeto so na to watch fast asamo ene so tina ne tina ma ne ma ne bi o ho a ya me pese ko kan o radio so TV ne so no ene de anya wo boa to na mo na bra okay obi so ye business wa kwakọ ne kunu discover abo kira bre no wa kwaje store e kwatena ho a no aso ote ho a no aso da bada malam so nsoro wo de omra because ene ne de e garu na kwan because da bia me ka say yes onya businessman no wa nya businessman Abraham
ayi ya komshene Muhammad enu omunyina omunya businessman obi a no ye businessman a o ye stores amene ka say that time those time otimi ye o costo atrogo na twe ne keys ne de costo man no ono ye frɛ ne garona ento person business no ejina malam se nkasa wiase nyina obi a nyankopon komshafo no ayi ya kan say obi a na nyankopon di sika man no so onye sika ni e wo wiase bi ni ho no ono na ye frɛ ne garona garuna ne se me hase message anya din no sana ayi mo na ma tere no na manya no mu hu ne say na malam eka because yesi utumira na wa kiresi because aya me baha me sa komshafo no nko omo ya 1444 aya na obi bekas adan minti 10 kra no say ya wo bi ho ofreba radio TV so na me ka kire ne so o ya sofo na imam kra na me ka so mo akomshafo nko abaako 20 di ontimi so ye imam eso sania mano ana woni ma da bia obetimi adi imam no da bia obetimi adi sofo obedu nkrofofo obeye sei anka sania mani ye nimu ha aka me no ka se sofo kra kogina so ebe preach a waso kokura poma me no ka se imam fie da duru no ko tena se apreach a o waso kokura poma nde imam fo na bako ene kura poma binu poma ya de bia ehia pa eso ani e wanyame anim poma ya ye kura ya ande Roma na ya na wo mo se Roma fada fo no ye mo ente sabe gafra enso bi sore ya se Moses poma o de ye nsankyire ni ente sane ma ne nyina no malam so wo de ankasa wo de bra mene wo kasai obi ho a o se malam o ye mabusuani o ma ya ma men kwane nchai malam se nkasa ono ne ba pa nkasa eye easy malam adia mepe ma sai sikasa men sanka malam se nkasa malam akwa we mene ne ye business enne nkrofo sai mene ne ntam ama enne malam no kware mi kuresika kura de kwa koto ade no kronfa mame malam sen kasabra obema one mana ma wakoton na later odi sika na ko bedi no kura nko ade ya asa no kura no so hia pa asa o ba me ya boa no na wo se ode ne wane ma wo to ya na ade akọ o wo se me ba ha men ka carpenter fo asa me ne wo kasai aya juma bia ma juma ma ye o wiase pa duru ba bi manu me ho aya carpenter fo ma ye juma ma carpenter fo ma da bia gi akọ mu kotum juma ne ba because ajuma na ba no dua no gu ho maami wardrobe o se wunua nie papa we mpa o se wunua nie we nkunya o se wunua nie odudua ba kwa kire nipa ba ye 20 ajuma ne ba bro so ba no so so nya ne tem ba carpenter for me mo mudi ba bia carpenter de bi so ho bedi no kro na bedi no kwar no nte sesebe ana me ka se duru ba bia na me ka se Ghana ha nyina ya ka se ya panya me so mo fo nkasa Kristo mu kramom ana bosonsom obi osom na bosom onu kwarem se bosom na osom do osom na nyame ankasa se Kristo nyame pa na osom do osom na nyame ankasa se Islam nyame pa na osom no ya ka mu boma ye nya ndu nipa be 10 ye nya 10 I 15 kra ye nya ba ne bebo adanya ene bebo o Bible ka se ye bo osom da na hama no Ankamedia. Ankamedia. Ankamedia me reply. We am kwase Boniface. Enti adi awu nim na we ya Boniface be na wo. Deni papa no wanye no so no. Aya bone. Enti malam se bra kwa wu atibi asikafo amanta. Obi o ya bonu duan kasa. Oya kwenye ye. Enti ya bono bi wana ne bone na ya bondia. Tio, ana me ka se wo se dua bono. Ye woni amane bi wo ho a wano etimi yi wo ka. Okay. Twi na me ho sa na me ka. Wa he da se mi na aka na wo kan bi. Me a me ne wo ka sei no e bia wo asam a wo ba be ka kire me no. Won kamu no kwar na nkire me. Enti me sori a me bua wo no. Me de wo ka ye enti na ma sori bua wo. Ana wo so ade ne ye tonton me ma ka kire wo sei. Wo ka kire me sei ye fita. Na me ma gina fita no ene me din ne so. Ade bibi. Ana me de agi wo firi sa ha wo no mo. Enti abasa na nipa na de gemia wo de ageme ana ya me nkwase ade ma na me apɛ obi wo so kwa na ye bo a
ye de asefo aka ho ana me amana se nkasa eno no ye wo bi a ye frɛ no anabi Iliaso okay anabi Iliaso no onna mo frɛ no Elijah okay wiase nso nyina wo wiase nyina Elijah na hwɛ so oh okay ene ntina ma Elijah 3 months wa na mo kare 6 months o soto bro ka so man nsuo ntɔ wa man nsuo antɔ da na boto ne yo ne enti me ne wo kasa no enti saba na obi yo Kristo no ye difo so obeda ne duabo ya odiabo be ama wa awo so ogina Elijah so ana me ne wo kasa yi wiase ye wo bi a ye fra na Hadar no so no wiase nyina ono babia kwaye wo no nwura mu nyina no ono ana Christopher mo fra na Enoch okay babia wura wo epopo nyina ye Enoch dia okay enti se yeso ko pepa so ko bompa ya osre efri Enoch ho okay ana otimi nya na nyina so e de bona mpa ye enti se wo ko pepa so mount se wo ko bompa ye o di Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wo di yesu ya motie na wo di baba fie because motie no wura mu no mugu di babia ade no ehye no wan fan hye wa Victor ana me kai se sabio ya mfanto jan obi makase bia ya Christopher asam na me ka se obi wo ho a sana no onko asore kura no se no tie ende okọ asore ya yakobu na supe no hedwaman a esore ba no mu because yakobu na su no awase wo sere free Elijah ho okay na what imagine Yesu din mu ade abo na su ente wo koye no Elijah no kura woni mu de ode oha so ente ete sade a wo de honhom bone ene dwaman honhom ana wo de beba asase so Kristo mpa dwaman na wo bo kramo mpa dwaman na wo bo ente ne Kristo ni obati ho ho na yase ne ye ne hene jo ko pe babi ama mo de fam kramo ni ba o siwa na aka no a ente se sana tefi aka no nto na mana no ho wo so te se obi a wade no gi ya de kano asana na ho so asane no anya basa mala mo se nye tu ana mo na bra okay yam kramofo bebre nso wo ho a enda ye fra bi so etuba mo kasi ya bo bi asu enda ye Islam se wo bo bi asu a first ade a waso wo ka kire no o de kire no janaba nso dware kronkron okay se wo si woyi se wo nim dware kronkron sala bia ni ho a wo ya nyame beje je bia wo ya kwala wo fa obada okay because o fa oba ya wo dware a ya fere ne dware kronkron enti se wo dware sa dware ya na papa me no kaso bia kramoni wawu e wo kramomu so wu ye no owu no boni mu anya nyamso mu no do wu ye okay ani kasa bra ana me kira wo se ntibri bia no wo ye kramoni wo ye Kristo ni obi bia ni pa bia ra wo na masa so e fra no pakosi anwumre wo so odwuna owu Dabia. Yes. Sana yesa de mutu se owu. Yes, anything na bibia wo so kan Bible. Ene Quran. Nti se wo kan Bible, ene Quran na. Wo ba kan Bible no be wie no be nyi hu no owu no wo. Okay. Wo kan Quran no a wo be hu no owu no wo. Nti eno no na gade wo. Okay. Ma bo bra yi. Yes. Ante na so bi anwu a nipa no nkai. Obi kura wu kura na yie na se kura ni yura fi wa vi sa de ka na mu o ho ya si nipa ten asa wu sada no ento wu ye onipa na wona mu a ebri biara je odwene owo enti me ne wo kasa yankramofo yi ye de bia se wo kwaka ya se o se adenti na obi asakra ya bonasu na wa ba Islam ni man koyi te se Mike babia woni afia wadru se wo nware yempo a ye de bia wo be wompena na me ne wo kase wa ba ya be bo waso de wa ba Kristo mu na kramom na ya nkyere ojare kronkron dware ye bibia ni ho wo be ya bafa me de ma ware ya mesan edware jare kronkron ya se fa na na cha sa fa so what ya say enti malam se bra okay abi so ho a ye fra bibi se ehia wo ye oba e wo se unya mmema ha okay sa wo ye oba na woni mmema ha obebre ebu kwasia de bia bibia ni ho a obeye obema bia be yuso nso wonya hwemfrem ebi ho fe nso so na obi ama sa ho fe no wo so oba bi wo ho sa no ho fe no ho fe no ehwe no mma hwe no e wo no ho enti mma hwe no wo no ho no e bia sofo kura ho no kura na me se mma hwe no enti no ha so obi wo mma hwe no obetwam wa hwe a me ma la mepe no
Obano. Yes. Oh, memehia. Obemahia no. Okay. So we obana wo memahia. Otwam wo ha, papa wo ye hwan a obepe no. Na se bia meme malam. E bia wo mahia na memahia na wo nti no. Otwam wo ha no. Ah, bese maame wo ho ofe. Maame aka wo peni a meware wo. No wako ai malam na kura no so peme. Afi na mabeti na ya dane nungwase na matrasa bompa ya se nyankopon. Minim di aka me ama oba wei. Makosi ne pe nti nyankopon mesrew. Fambone cheme. Famebone chame. Na me bompa ya na me obi a me hote a nyankopon meyi mmerima he no afiri oba na so. Enti nyame ankasa yi be ma he no e de firi oba na so a obenantia onya be ma bi obeware no. Obe ya fedie sana no na ma memma rashe no afi na ateko ebi so ho so wo ye berima na woni manya de obeye bi anya yi obetimi ana oba na bredu so be ware na wajao malam sebra na maka kirew sebi obi asoro se me kwa asore obi se me ye kramoni anya wo kramoni na ye hwehwe anya wo christian na ye hwehwe ye hwese dien ana wo a wotie mi wo waye ne nyaminti. Okay. Ofa na ba so to jansa. Okay. Mala Muhammad Spiritual and Herbal Center am wo ko atibi. Monje me telephone number is 0245 0245 77 77 18 01 0245 77 18 01 and 0200 797 887 0200 797 887 Ayamala Muhammad Spiritual and Herbal Center me wo kwa atibi no me telephone numbers eno no na de na me ka say ama wo se ede na me metimi aka se maye ne nyaminti ede na obi wo hwe ye betimi aka yes so waye na onyaminti yes na me kire mu akwesi no wo se na ye wo bribi a kramoni imam obi oye imam no yare serious ana wote ho oda ho ontimi nkasa so for so yare serious ana oda ho ontimi nkasa nti kramoni agina ni imam so eka la ilaha illallah la ilaha illallah obon pa yese be ya no ho beto no imam no ebe onho obe na no betu ma pe ka la ilaha illallah muhammadur rasulullah na la ilaha illallah wutimi ka la ilaha illallah na cha se wo nyame somo ni ya kasa nyame somo na nkasa de nyame nkasa de starting ma Moses Abraham no no bia no aya la ilaha illallah okay so no kramoni ni gina ho ka la ilaha illallah no Kristo ni so gina ho ka Jesus ka bo utimi bo Jesus din na wu na cha so obo Jesus din no wu ye Kristo ni ka Jesus kramoni ka la ilaha illallah Kristo ni timi ko bia na no ka la ilaha illallah ana kramoni no ko ka Jesus enti abasa na wana so nyame na wana so nyame omnyina akọ yes enti dia me ka kwesi no adenti na obi bewu na wo de wonam wo se we nsom nyame we nye sei adenti na wo be bie wa no akatwe obi se won som nyame Islam kramoni etimi fro bi se we won som nyame sana Quran na ka kire wo sei nti do som nyame na wo so wo pono so nyame so mponi do som nyame no e wo so pono na pono o so ye ni ye o bua no enti neno me ne wo kasa enne ye problem enti sabe gafra papa me ne wo kasa yi fa na se na me ye malam obi ahame na sana na me ne wo tie na wo ntimi be ko Kristo so mo a woni mi hira wo bisamin papa no mo asofo ene imam se obi ade sofo 20 years no ontimi makramoni ko Kristo so mo ne kasa kora anye me ne wo kasa obi ade ma imam 20 years no ntimi ma Kristo ni makramo so mo ye maybe sa wa say sabe o kramo na sai na wo so mo ente wo yo Kristo ni na ko fa Roman ni ede ne ba Pentecost anya sa ni anya Jesus Christ no ente se wo yo kramo ni na ko fa Tijani ni ede ne ko so na mu a nya sa ni obi ko assemblies ana president ba sirawo na o ka so nka wa sorry papa nya sa ni anya na because ta ansa na ye be fro bi se imam
ana sɔfoɔ no na yɛ kotadeɛ a yɛde ahyɛ no sɛ kra na atete apansam no ɔnkɔtwe saa kra na mmara nti yɛfrɛ obi sɔfoɔ a dodoɔ na nte aseɛ didi nka hunu sɛ bi a kristofoɔ sɛ nka ɛnyɛ no yes ɛhɔ na sɛ nka ɛtumi bɔwura yɛkɔtwe ɔmo de ɔmo ba ɛno saa na nkramofoɔ nso hu sɛ deɛ ɛnyɛ no tumi bɔwura kɔtwe ba ɛkɔfa ba na sɛ yɛn na yɛho deɛ kristoni na yɛwɔ kura bi wɔ hɔ asɔredan ni hɔ na wokɔsi asɔredan wɔ hɔ a wofa kristofoɔ wɔ w'asɔre ɛwɔ kurom hɔ na ɛde kɔ anaa wahu nti saa nneɛma no obi wɔ hɔ ne maame yɛ bosomsom ni yɛaka kyerɛ no sɛ ne maame no so bosom nti no ne ba no ɛware kora nti no yɛmpɛ maame no wɔamfrɛ no nyame ɛhu mmɔbɔ amen nyame ɛhu mmɔbɔ bitumi ka sɛ ne maame ho nyɛ fɛ ne si atutu ne maame yɛ bafan wallahi saa nkurɔfoɔ no wopɛ kora no a dide kɔsisi wo bɛwu wallahi wobɛbrɛ wɔ asase so me na meka kyerɛ wo ɛde sɔfo maame imam yere sɔ no na yɛ wo maame sɛ wo maame ho nyɛ fɛ ɔyɛ tiatia ne si atutu ɛtumi kɔhu ne berima ka kyerɛ berima no sɛ wo sɔfo maame no na imam no yere no na yɛ wo maame a wo maame te ase wallahi hɛ sɛ woayɛ bi a mesrɛ wo sɛ kɔsrɛ bɔne fakyɛ ɛno bɛsrɛ no ɔhe gye ɔkɔ ne maame no anim nipa no ɔyɛ bɔne no tia no papa no asɛ maame no yes ɔnkɔpa ne kyɛw ɔwɔ sɛ ɔkɔpa no kyɛw because obia ni hɔ ɔwɔ nyansa ase ne nyankopɔn nyame nim sɛ maame no ne ho nyɛ fɛ ɔsɛ ɔwu bɛma no ho ɔfɛ maame no te kura bi ase thank you a wonim dressing yes ɛna maa ne wo ɛna ɔbɛtena kuma ase thank you akɔtena nkran yes ɛna na wotumi dressing yes nti wonim no koraa wonim no nyame hu mmɔbɔ nti da bia yɛ na meka sɛ hwan ɛna wɔnyansa mebisa malam na adifoɔ no akɔmfoɔ sɛ hwan na wɔnyansa ɛsɛ ne nyankopɔn ebi ni hɔ nti maame no yɛ bayifoɔ a nyame nim sɛ maame no ɔyɛ bayifoɔ ɛna wɔma no awo no nti bayɛ no na ɔde atete no nyame na bɛhwɛ wo so ɛnnɛ no papa woka saa nsɛm wɔ yi a nipa mpa sɛ yɛbɛka na meeka no menka ma mea me ho mekyerɛ wowɔ kristo mu wɔ kramu wɔ bosonsom a yɛdeɛ wobɛyɛ na wo nhyira no bɛyɛ ma obi na obi te fipam sɛ wɔamfa agyapadeɛ nipa no ntwɛ bɔɔdeɛ wɔamfa mmoa nkɔkyɛ no amfa drɔnk bi nkɔkyɛ no a wɔsɔre a anɔpɔ ma makyia nipa no ebi nso honhom te ɛnti ɛna meka kyerɛ wo sɛ ɛyɛ fɛ sɛ wo ne obi a ɔwɔ fipam wosɔre bi akɔkyea no na kyɛ no wokyɛ no anyɛ so ɛ wangye sɛ woakɔkyea still wo nhyira 25 no wowɔ oh okay sɛ wodwu no obi kora yare wo sɛ mekɔ akɔsra no na woanyɛ kwan mpo ankɔ a nhyira 25 no nyame de ama wo deɛ nwena dwempa thank you wo se deɛ na me mayɛ ɛwɔ nyame din mu a wo wobɛtumi aka kyerɛ me sɛ wei na mayɛ no nyame nti bebree na nyame nti no ɛno nie abraham moses yesu ɛne yɛ kɔmhyɛne muhammad sallallahu alaihi wasallam wiase no nyinaa ɛbɛ wiase no ɛba wie ne yɛbu atan a aba ne yɛbu atan ɔmo a wobɛkɔ hu ɔmo apa ɔmo akyɛw so ɔmo hu nyame ɔmo mpa nyame akyɛw no hu ɔmo ayɛ abraham second ayɛ moses third ayɛ yesu fourth ayɛ yɛ muhammad sallallahu alaihi wasallam na saa nkurɔfoɔ yi a wokɔpɔ ɔmo akyɛw yi wokɔ abraham mepa akyɛw mesrɛ wo a wadiɛ pa nyame akyɛw no hu me mmɔbɔ mfa me bɔne nkyɛn na abraham aka kyerɛ wo sɛ mebubu abosom yɛbisaa me sɛ me na mebubu yɛ metwa ntorɔ sɛ nyɛ me a nyame bu afu so ɔde bɛkyɛ me ɔmfa nkyɛ me mennim nti meyɛ den kɔpa kyɛw ma ho na kyerɛ sɛ hɔ no kyerɛ sɛ ntorɔ ɛnyɛ na woakɔ moses hɔ moses sɛ me ne wo kasa yi yɛmaa me poma sɛ memfa nkyerɛ me de kɔbuo mu nyame bu afu so ɔde bɛkyɛ me ɔmfa nkyɛ me mennim meyɛ den ɛkɔpa kyɛw ma ho ɛkyerɛ sɛ ɛmfa so wowɔ tumi ɛmfa tumi no nyɛ deɛ waa wopɛ tumi no awo no ɛmfa nyɛ deɛ waa wopɛ tete nkɔfɔ fa ho deɛ so fa yɛ ma nkɔfɔ ntuatua sika ma ɔmfa nkɔto waka ho sumina ɛmfa tumi no nyɛ deɛ waa wopɛ moses deɛ no ho asɛm na meka kyerɛ wo okay na wakɔ anabi yisa hɔ yesu hɔ jesus mepa kyɛw ma me ɔsɛ ɛnyɛ wo na wowɔ asase so a wɔsɛ me ne nyankopɔn
enne me san ko panya me ben ya chew biem wo ana wo asase so wo se me ne Nyankopon enne nyame ben na me nkopa chew enti sisi mo wo asase so me ne Nyankopon ne nyame bu afu me enti ama sisi me ye den nkopa chew ma ho no so gina ho ma sei wo ho no emfre wo ho se wo nko ane nyame sumni enye yiyimu because akomshafo ni nyina ba ada na nde obitime kase Yesu na ye Nyankopon na no original one no ala dem for so kasa we number 1 so what did they make us nyame kasa for so no ya kasa you e akomshafo ni nyina enti ho no ene ye problem okay na wa ba ye komshani Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wa ba ka kire na so on pa chawman ase me munipa mo boninti ana masore awuro yalo awuro akuransuo a me sore kwa ya sujud abom paye asere bona fakyama munipa ho nyame tia me nyame bufu ye ho ya komshene na nyame tia no nyame tia no zetanda no e ma ne jaye se sa sala no mpa bona asizi boni ya wo ye ya papa wo ye ho nkonta na wo ba bebu eno so de ntia eno so gire ho ma sei en sore en nanti krom en ko kase wo yare kire yare me na me besaw am obi ehunu se me kino o ya je fans yes o do tu ho mo fa ni fa na me gina yes ma me kan yes en fan tu ho en so en no Yesu moja na ayo sa no yes en fasa na ntina Nyankopon sa de ye komshani dia na ekire nkuto no na ayo sa no yes ba wo se me nkuto no yes yes okay na wo firi ho a wa bi ya ma bisa wa hwase enti wa pasa ne ma ne nyina achewa akomshafo ne nyina achewa mo kasa no na fe nyame ya bisa wo se na wo no dia mpa na wa ye na me nyame nti na me de wo bone achewa okay dia Kristo ni kramoni busunsum ni nana MPDC president dia mpa na wa ye no nyame nti a nyame ode wo bone be chewa wa kai na kira oh ori amen kama president we dey dabi me asama na me ka covid ne ba no man so free na say so free ni dey anyo no anu botom okay to aso me me ha wo na bi da ana dey anyo no anu botom nyaminti nyaminti asama na me bisa anyo no anu botom anu anya nyaminti okay na dey America nyina baba no kwar no o beka ye betam ye bedi watam na hwede nipa beye hwede nyame ebeye den ebeye enti nyame bisa wo se de na waye ni nyame ntia e no ayreho obeka se me ye Kristo ne wo se jai obi ya Kristofo me tututu dudu asanya wo nkwa na woto me to collection asanya wo nkwa na woto ko asore pa me ko asore pa asanya wo ko no wo nkwa na wo ko ana nipa wo ko mo o se de na waye no no nti se wutumi ponte se we na maye ni nyame nti anyame de becha wo eno ena nam so ama nipa miansa na mu tu kwan ana ma fa no mo nkwan mu tu kwan nsu hwe ho ade san ho mo nsu san mu na ye awodi ho mo ana mo ye o ma agyense o mo kwa kope ba bia ye dan ada ento mo ye ho so ye wuram ana mo se nsu na san mu na ebe hwe enti o mutu o mani no mahunu se abo abotai ayi ka se abo bugugu ho ana ma se ye me ho no mo hwase ye benya budan bi o ba bi ade ya kwa twere ya o mu koduru ya no o mu nantu ko bush no ma koduru ya no o mu ko hu budan te se dan yi pepepe a gate wo ho na pono nia no ana jo mani je ye o mu wura ho kodai we sori ana wa ko jonso we sori ana wa ko jananan o mu da ya de chi anopa no ebo kase pa aba be si epono na no president ebo be si pono na no ebo kase pa aba be si epono na no ente de ebo na be si pono na na samua ba ko ka ya ne sei emme kwan ho nipa so ntimi be yi bo yi mfre ho na de ato yi eye mene wo ye mianse ye nyame pe ne betima yi afrim so bia timi ka ade a waye ne nyame ntia o ka bibia se Nyankopon ebe bie pono no amu akọ afi ba ku si ho o se me ade a me ye ne nyame nti me kai na me na ba ya wo no na papa na nana ba ne nana bere ma wo na ba ko pe
omo bana ba ko pe ana na bana be wo ye ana wa firi ho akọ amo di akwala keto na jema na na berima na na ba nti omo hwe akwala na makwala na nyi nti abere wona nyi kokura na nyi nti ade na omo pe ye nunu nti osore a na okọ na wakoto nunu ayeden abraham nti ono ko dipa na wato nunu no fula ade abraham da koro de okoye no okoye no wanya pa na ni ntam ade asa no ne yotua naka oba ye tam okoto nunu no a wode beba no oba beduru ya no na abrowofo na wura dem wo a wo beba pono no anade na nka wo be ye wo de meje wadwe nkyere me bomu ana ma mbia ma akoda ento no no hwe ase okobomu a ebi abrewa na kokora yada ebi okokobomu na wakwa hawo mu ana ontimi so nkwankwada bra kora komedi om nto ofa adwini so ogina ho kosi bra abrewa no ebi na jonso akoka baako na wasori ya pie so obejonso na wo hunu no de ama no nti ma abrewa na tena ho boy no ekura nunu no fula no otena sisi ya anokosisa de achi babrewa ni pie no sa de so manfa nchame manfa nunu no amantam me bae na mo ada na me pese me bopunu no me hamo ana me wa se bribia mo be pie bia no na me de ama mo wow nti akokora na tie no pie me nana ade we a wa ya ama me nyaminti me ka kyerɛw sɛ wokoduru baabi na ahokyere bi baw so sɛ wotumi kae ade a woyɛ ma wo nana mea me ka kyerɛw sɛ Nyankopɔn bɛyi wo afiri mu ana ona kae ana aka mi no baako sɛ me wo yere ne ma na me nkwala yɛ 5 ana me yere ka ho ene me ama yɛ 7 ento sɔre okodi pa na ɔde aba bɛ ma nkwala no afi de dakoro de be 1 week okoya wanya pa na ni akomo de nkwala mu su ana dakoro de odine tefim no wakonya pa na di no wakoto wache edi bre nkwala no ne yire ne namba oba no wabe hunu se maame bi agina kwa ho ne namba nkwala ne su bwe nto ono fe so obi na wu ofie ho nto koya okoduru ho no adan maame adan obi na osu de bo obi anwuye o obi ani ho a oye dan owuye na akom be 1 week ni akom dia sa ya ne din kola ya su me de masu sa bre nti me hwe de nyame be ye dan e be ye mie ampa odane wache no e de ma wo mo esa ko na chi because okofie ko bo na yira mane ya sa ne yire bu befu omo so kom de omo ofie enti odi oye ye na sa ne de be ye na se me nyamba ya de a me gusu a me pepa na di o sa sa na chi ko di pa na foforo ana oto wache koma ne yire na namba akabako eno ose eno na waye ne nyaminti wa mo bia mane eno ne na wasen ko de kwakoma na yere ne ma no ana wajai wo hwe de to obi no a yes wa sacrifice adi amano asasa na chi because o wa one day sa ko di pa e de ko fefi nyaminti eno ana waye ne nyaminti colors person ana last one no ono say na me ene me papa kuma o papa penny eba na wo me ne me papa ene me papa ne ba penny na ne baba na na wo fie na me sister no ho ye me fe me pa me sister no na ada ma ya me sister no mpene afi de da kro de ana ewo mu ana me sister no ware ko ye enche ye ana ne papa wu ye nto wu ye na bibia bedi me nsam because me na me wona enche ana kom so baaye ana me sister ba me ho say be 4 days ni o me yire me nkola no ene me kunu ya nya duane ni nte bra me ba ama wa ma ya ayu ana mo baagi ba ko ne ya kwakodi o se me sa o se an okay me de hwe mo ene nkokko nwan yina na wo ho na o kai bra na wo fia ha no ade ana me pa firi ho sa wo ba pene ama me ne wo adade a ande de wo pe bia ma ya mo sa wo mpene ma wo ne me nda de wo pe me mfa ma afa de ne sister edwen ho ana ne sister no so mpene nti oko no ana o sabe ase fu ankola yesu se wo ankoduru fie a o meka se ma me kwa ko pe bibia ba na so koduru fie na hwie ni ho ana che se ankola ne bewu o sai na chi ba se bra ma te wo de me ne wo beda enti o de o mu bia puno ama na bra no e de ne sister no to mpaso o de ne to mpaso no ana o so no mo e be woro na ho ana ne sister ne ka kire ne sei ade ye eye nungwase eye ferre esa ye bone woni me krom hafo no omu hu a eba ha yen kotu gate no mo
ne bra no sɔre kotu gate no ɔsa ba yɛ ɔba bɛ woro ɔsɛ bra kuromorofo mo nyɛ ɛyɛ bɔne ɛyɛ nunguaseɛ ɛsa yɛ fɛreɛ windows no ama ne bra kotutu windows no mo nyina waba ɔpɛsɛ ɔno ne nsa mbɛda nti hɔ no mo ana wɔakyerɛ ne sɛ wɔata ne nyina ɔsɛ an sɛdeɛ yɛ wonim sɛ yɛ nunguaseɛ ɛyɛ fɛreɛ ɛyɛ bɔne na ɛyɛ bɔne deɛ a sɛ ɛbɛyɛ nyankopɔn ɛmfa bɔne no ɛnsoɛ yɛ nti no gye wohata nyame ani ne bra no pagya n'ani hwɛ nyankopɔn nyame nso nyɛ obi a ɔwɔ so ɔtumi yɛ dɛn ɛhata n'ani nti ɔdwe ho a ana ne bɛma no dwoeɛ ana ɔgyaa ne sista no na ɔbɛdaa fam adeɛ kyeeɛ ana ɔfa anwan aburo ɛmo ɛde gu trogo mu kɔgyaa ne sista ɛno ana wayɛ ne nyame nti ɔkaa yɛ apɛ ana boɔ no peyɛeɛ ama mu nyinaa pie enti sɛ saa na teɛ deɛ a me ne wo mmienu deɛn ana yɛyɛ ne nyame nti woasɔre wasa obi yareɛ wo so mmerɛ radio so mmɛdi adanseɛ ɛnyɛ nyame nti wasɔre obi yɛ kramoni ɛyɛ kristoni asɔre sɛ ɔkɔyɛ adɔyɛ na wafa media sɛ mede makɔkyɛ nyanka ɛno ɛnyɛ nyame nti woyɛ ne nipa nti adeɛ bia woyɛ bia no ɛyɛ nyame nti a brɛkorɛ wowɔ nkwa wo tirim a wobɛhu no sɛ wei ana me mayɛ ne nyame nti enti me bisa me nuanom nkramofo wo fie a me ne wo kasa yi deɛ paa na wobɛtumi apɔnte wo ho sɛ wei na wayɛ ne nyame nti nti mesrɛ nkramofoɔ akristofoɔ abosonsomfoɔ amala yɛn adiifoɔ ana kɔnfoɔ nananom ahemfoɔ politicians deɛn ana wayɛ ne nyame nti woyɛ sɛ musa kɛseɛ paa nadwo yi yɛn a yɛda nyinaa na wɔsɛ yɛde kɔ adwendwen mu paa ɛnkyɛ wɔn na bɛtumi afra me sɛ wei na wayɛ ne nyame nti ɛno adaakye nti hɔ no ana yɛahwɛ ne yie a ɛde ɔhaw ana amanneɛ bɛba fa numbers no to dwa bio na yɛmbie fo no ɛnkyɛ yɛbie phone lines no wotie no makasa wofrɛ a media wo so wotu gold wonya bra ha business woyɛ nkɔ so me sɛ bra ɔba no agyaw ayawo asam ɔhaw no amanneɛ woda wontimi nda yɛgye wɔgyapadeɛ afiri wo nsɛm maanam sɛ bra obi azan wagyadeɛ wokaka wo so wontimi nya ne hwee obi agye wadeɛ asa ma nnɛ woasa kɔwie wɔ prison obi de ne sika ne ne tumi sɛ wɔ ɔma wo ntena kuro no so mala muhammad sɛ inshallah wode tu anamɔ na bra wate na bra na ɛnɛ da bia meka sɛ wowoyɛ ɔwefɔ nsa na waka wodeɛ na nyɛ sɛ wote malam ka wo sɔre ba wo suba nte sɛn ana deɛ meka nti wo ba no ɛwɔ sɛ wohu sɛ ɔtiri mu fan ɛyɛ wotiri mu fan sɛ deɛ woyɛ no ɛyɛ nokware nti da bia me sɛ woyɛ mmɔ mpayɛ sɛ ɛnɛ obi biara wobɔ mpayɛ anka so wobɔ mpayɛ so wosrɛ nyankopɔn ɛhan na ɔde abɔ abɔfoɔ no ɔma saa han no mmɛtɔ wo so nyame de ne han ana de bɔ abɔfoɔ asɔrɔ abɔfoɔ ɛhan na ɔde bɔ wɔ nti mesrɛ bɔ mpayɛ berɛ a wo mmerɛ ho papa ɛna mekaeɛ no makasa bebree deɛ ankɔ yie ma wɔfakyɛ me na ano ɛne tɛkyerɛma na yɛde kasa deɛ meka yi nyinaa wɔ me tirim ɛna meyi de ma wo ɛnti no sɛbi mantwerɛ ngu pipa so ɛyɛ pipa so a sɛbi anka ne yɛ papa sɛ de ama meme ɛyɛ akyɛdeɛ na nyame de akyɛ me adeɛ no yɛ asua ɛwɔ yɛ tirim deɛ yɛyɛ no ɛna yɛkyerɛ wo ɛnyɛ kawa ɛnyɛ bansere malam sebra ɛnyɛ malam numbers no ɛyɛ 0245 77 18 01 0245 77 18 01 and 0200 797 887 0200 797 887 and 027 88 43 237 027 88 43 237 me fa last number ne kono mo se 4 ni nyina ye me dia 024 66
47 47 247 247 024 024 66 66 47 47 247 247 aya Mala Muhammad Spiritual and Herbal Center me wo ko wati bi no me telephone numbers no and the o ya do ya bi wo ha ya so de ade mu obi en na ma ne ye na sa o de ade a che obi ana nipa ne sai no sa wo de ade ne cha chani nyaminti o de cha chani nyaminti enye nipa nti chani nyaminti se ni su so ye bayifo o ye beri mabro sam wo ye na do ya ye ne nyaminti o bo obi abo nyaminti bo ne nyaminti asa se wo bo nipa no nyaminti na nyame pa be hase nipa no ontimi enti no ka sei se empo wo di obi ka ana wonim so ochena oba wo benya sika no no di wa oba ye odi watam ka chanse mpa chaw ochena seye nyame pa brabaji wusika enti so oba bedur na wonya ya wo se mame wo se mra me ka chaw seye nyame pa he ndena aye nyame na ampe enti na manya na so betima bia na no ka se nyame ya kwase ya abusia ebiara o hwe mala bachi akwan ya owo kwaw atibie escafo amantem 27 years ene ode adwuma ewo Eastern region kwaw atibie odu nkokọ a o se okokọ atibie benya taxis trotro a ekoho se uduru ho na atibie na ebia numbers no abebere of phone so uhu malam de no a busasa oko Unity FM malam no adea Unity FM 27 years ene malam de adwuma okwaw atibie a asembia ma efite alla egusua esua no uduru wa pepe pombe kyerew na watumi akwa juada ekosi kwasiada oye adwuma ifiada kwa no okọ asore baba to no a obehwew ede na wo waye nyaminti a se nei se nyankopon eje okra furu sam na wakaje oseka na onfa okra enchewo a obetumi agina so was a collection ya bia umara tum 020 668461. Where is studio line? Madam, her live 0202 668461 0202 668462. Numbers are studio numbers. I wait me after see I can say na ye no edi nkomo. De aka nyina na madam numbers are of friend or baby anu a wait me na edi nkomo. It may be studio line atum 0202 668461 668462 ofra ye be fa wade na wo ye sofo a wo heme eno wa ye mala ma wo heme den wa ye enipa wo heme nwumri nyaminti wo ha obi wo se malam eboa wo a wo de ofra so a obusa na obetimi ayiwa no kwa atibi na malam wo ye na me ka wo se dodo na sofra aya mo peso mo tie mo kan wo TV no and they had wo ofra aba life wa dum TV ne kura anapia bonten ne tie ho phone wo yere na ebetima tell say na wo kan ye eye na sa ebi o person ka halo a o ti halo no ansa na enye radio so when you satellite baby e kwanam ansa na ba wo nya kire no ye ka kire wa nya bete ana de be ka no ete mesre wo frɛ ba frɛ mesre wo ye difo wo ye sofo wo ye konfo wo ye malam na wo ni me se malam Muhammad adie we me ye enya me se frɛ me I call away na hello good evening. Good evening. Would you be free? I'm a staff for news station. What news station? Yenti or hima? I'm a coupon shop. The independent friend Papa way here. Papa way is ma this can yet as much as one. So people are saying the was much to one more Papa way last. So they are okay. Hey, Sandra. Sandra, yeah, that's it. Wait me out, 0202 668461. Hello, good evening. Hello. Hello. Hello, good evening. Hello. Would you be free? Hey, okay. Would you be free? Hello. Would you be free? Tepa, yenti onyumre. Me no baby out.
And so many and mamma creating so my ya, I'm so one. Udo ba ne pa. No, many some years, some better or bar, my own no back. That's one I'm in a woman now. So, man, my yet. Obama in China, I'm not a fan of. Okay. Obama soon because he came out, and Guyana. That be also do woman, mammy. Oban de se waso do bomo ma na mo una be hia so beba na malam ebenam alaso na otimi aconnect wo ne aso no na enem batimi ayi nti na malam number no fa na ewi ene ne nkomo na se obako watibie na malam bo watimi aware asomdue mu a wa ha bia eni ho why okay 0202668461 0202668462 numbers no go screen ene no obetimi afresh si ayedi nkomo yi na o asembusa bi o asembika ana wo ha bia hello good evening hello good evening odi ere free oba ma de be free the case na me am fa ma malon de ma mo say o frɛ TV so a tie ho phone no a o de frɛ num tie ho radio TV no emu tie ho phone num ne ante on kan yi tiawa hello good evening hello asemo Ebin mo so mo anti o mo hunka o ayi yaka na say TV no so a ompe ana waso mo TV na satellite asemo and yet say radio ya wo frɛ. Okay, I'm far away. Hello, good evening. Good evening. Good evening. I'm free until. Oti region, yentio kasa. Oba mentie wo ho. Wo hwe TV ne yaka kire o sa wo fra. Bo udi ne ka de wo ka no, wo beti ni nyina pepepe. Mentie wo ho. Okay, hello, good evening. Hello, good evening. Unia bae ofre kama wotie na ho wakasa. Because yasa na say. Hello, good evening. Hello. Good evening, I'm free. Asante Fijase, yentio. Oba entio ho ewo TV no. Ti ho phone ade afre no phone ade afre. Wan pete TV na ade afre sabi. Hello, good evening. Hello, good evening. Hello. Wow, you know, so good evening. Hey, asemo. We no munyina, obi sara ka se, okwada Abraham akoko. Ni kokra na wotiti na Abraham. Hello, good evening. Hello. Someone say asuma se be hajake line no so a. Na what guy? Yes. Oh, I say ebi ya pesi ya fabi ya yem fabi no. I was so ubam. I say dum TV na na wafra. Okay, hello, good evening. Hello. Ebu also head asuma so me hajake line no. I saw hajake a se wo se be ya mafuto. Dey na wa ye nyaminti. Nyaminti a na ka se yankopon se we na me ye. Ye twe ho kakra bi mrai. Na ye ba ye fa course no nto aso na afi yentimi emfa ensi. Ye ba sisi a. Bi aye na me wade bi aye me kase. Me nia malam ana so for comfort bi kase wo mbeke wa brabo, mbeke wo shebrem, mbeke wo dachi. E bi ni wi ase da apart from me nya me som. Ke bo bit me ka tra wo say. E se be ka fra o ya bodua. Mbe daniama ye wo duabo no different. Ya papa ma ya tamfo. Enti sa solid dine na esi ho no. Oko to collection 100 billion. No bi to go ko sha solid dine ho. E bright ma atnata fo na do fo dia. Ono wa shira che wa ko to collection 1 billion. Ye nhwe twere no. Atwere no ye de wo ana se obi tumi kokofa. Atwere yare no ye wone ma ne bi wo ho a ewa busunya no mo. Na ye kase ewa busunya ma nya se ewa busunya no. Da bi atese bi a wo be ba santeman mo anaka ma mu ha. Obi teme wo akola kete oba dwene ho wonte ase
because say wo kokko gi motia ba fia I was so wo motia no so bi bia me ka say wo ya wo nim dia wo benya sika to ne nsem anaahye sika bia ne ho to nsem anaahye ya dwaman ni ya ni bere mama ba ko so aye friend ko man mu Odu Eastern region right ebuja yensamu akwaba ewi ase ne sunsun mo nsam dwumadi a de bro ebrada 7 to 9 ena afi memenda 6 to 8 ena yegusu a yen edi enkomo 0202668461 0202668462 obuma yebefa na ebi awa asembusa bia numbers na ka nyina ya malam number we the studio line ya mfa mala de nto so aka so mana nkrofo na efre da bi studio line ena ene wunya mala manase confirm no baba TV so live so oye program visa dodo anu ano sabi azanko a but if nya media e bigina apa nyaminti kan nkrofo pa o sana me ka se nyaminti no ade bia waye ne nyaminti na anye wa na wose wonante na woka da wade nyaminti no yes obi ho me wabu nipa na kasa me na me ye we ma no me na eno onya kasa nya nyaminti bia ene politicians na de ene ya asemo enna me kasa de nya nyaminti na wo de nyaminti o je bike na to na to abama wan to abama wona mo esesa bike na eno nyaminti be politics nti power ona ya power ejina makase iyade a wo be ye ne nyaminti me ensama mabetna ha me kai me nim say de America no wo awutie no wo fa nyaminti na wafa nyame ana mama wafa do no so tie no hu ne say yankwase asam na America na die ana me sre nkramofo omo koya adoya no ma frɛ medias semra pipesem enye say nkramofo a kristofo ya yi asɔre se ye koma nyanka na ye me se me sre mo eno wo ya sana wo ye ne nipa ntimo nya nhyira ketekete kura wo ye ne nyaminti na nyame hunu asɔre ma na mɔbɔ ye ne nyaminti na nyame hu nkramofo asɔre ma na mɔbɔ nyaminti o onso nne na wa ma ye frɛ na me na me de kɔ kyɛɛ me na me fa adwen anya nyaminti eye nipa nti na wo ye nti onya kete no asase so ya malam asa wo say nti esa onya kete no asase so ya yes say no fans na nipa tia o ka wajo fans ya yes fans na wo ye MP ne entu wo say MP ya fans na wo ye ana de me ka de me ka enti malam e ka kyerɛ wo say yen ya de ye ne nyaminti maame oba no be man so hwe nkwala na mebua ubu ofusi wo kokoko no jano na bra na yen kyerɛ wa kwan no na fa kyɛ ne nyaminti so wo nkono enne obema no oba wo so hwe no mene wo kasa wo so maame ye bayifo oyew enya he kasi nyaminti on ne wo me ba asase so wo se papa na hwe wo ntino onye wo papa papa no wan hwew me ka kyerɛ wo se wo nya asase ne nyankopon ana nyame nim se papa ne ntime hwew eni nti na wa ma papa na wo wo fa no kɔ hwew no anka yade a wo maame no anka wo fa ne bua wo maame na anka papa no maame ne bɛka se papa na hwew ana ana maame ne bɛkɔ to atwene wo nana na wo se me nana na hwe me maame de me kɔto twene boala so me nana na afa ma hwe me wo nana no ɔhwe wo nipa nti anya nyame nti ade na wo nana ne ba ne nyam anko hwe akwala no a bere be na akwala no kɔ wo eto wo twene ye a wo maame na hu ana twi no what the me bere ben ana maame no wo maame na wu kɔ to atwene wo nana na hu enti ya hu no ane wa gya akwala no se me hwe no eno enye nyame nti o hwe ne nipa nti mana we ba so won so anyame ahyira wo saa no na wo kɔ kase maame no wo hwe maame no nyame betua wo ka papa wo se maame no kɔto wo twene ye nyame na ayɛ saa se maame na nto atwene nka wo nana na hwew mina me ka kyerɛ makɔɔse na wo de ɔmɔmbra bɛyɛ mienu bi ne yɛnkɔ wo de ɔmɔ se kɔɔ baako kora na wo bɛfa kora ne yɛnkɔ papa asam no kware no ne ka yɛ den na so wo ka na wo yɛ firi na wo malam ana wo difo ana konfo obemma obi adua firi ne maame so ana na papa so no wallahi wo sa sofo no ana wo difo na wo malam no
nyame fa obone nchewo da ekosi atimuda papa ya fancy nyame eya adomo a program memenda ya be san repeat e de ama nti mo sha no so pa memenda 6 to 8 madam numbers no my numbers no ay 0245 77 18 01 0245 77 18 01 and 0200 797 887 0200 797 887 Mala Muhammad Spiritual and Herbal Center me wo ko wati bi no me telephone numbers no na ja me chia ma me chia me wifi me yere amalia me chia no ana me se no mu gu komasi hanyina anya yizi me chia o mu nyina jobo yere me chia na pa ane ma se ma bi ba me chia no Sandra ya yamso awusia nyame eya adomo a da sene mo be san ate yenka yakram ekwawo babia ya wo he wo TV so Easter no ono ma na mete atibi aya 0245 77 18 01 0245 77 18 01 ana ebia 0200 797 887 887 0200